emu na omanfo wonomote Mpakadan potem ho nganka Koranyi Krom wari ade hwede mu ode to asoye ye hweketeke ho nsamso na kwani abede ho nsamso enim se wasrada wo mu ye keteke kwan ne bi wo potem ho ne senti ama kwan ya nkwada atwa ko school no aye kwan tenten wo nante beye donhuri mienu ansa na wadu school demo ha dwen pa nto srempani fo so mo honya ha na keteke kwan no wonya ne ntem na nkwada no ho enhan wo se wo hwe overhead a railway fo aye se anka ka ebefa so anipa so enya kwan afa so akwa adwuma sei na omaye no sei na omaye no omaye ne pepepe kama na mmum se omo be fele ni nchemu na obi etumi afa so de bi enti amana no emunie echire hono mo onse omo asesa bo e de esi no ho aho ni nchenchem no amana donku ho a untumi mfa so nka se utwa kwan no akofie ana aba adwuma eno nti gisa okofa saa amana na ewe echire hono mo no ansa eno nti esre se anka aban mebe mu no wa marewe fo no omo atumi abefile saa amana donku yi na adwumayefo a wo ye adwuma otropo adwumayefo a sukufo a wo ko suku ewo Mpakadan kuro ni mu no omatumi abomoden afa hanom na afi aboa ye ntwen ema oye ne bi ensi ansa na wo makase o anke ye nimu a na no na akachi bridge no won ayemum na so aka kakra bi no ngafi amra na wie no mudi kwan ato ha amaye nsu wo wie ni busu mie nkoni obia nkasa ofili amra no na nganya kwan wa hafa ebe juma e kwanda hanso ye bekwa kofa honum ton ansa na nga juma ema tema ese ye du ejuma mu no na nga ye ye kwa ye wo emra so wo ha wodidi ye nti ye sra ban se onbo na rewefu no won se sabu no won fili amra no mi kasa I'm at the old age, many are meant to be with you. I'm saying, I'm never saying, I'm here, me did some crack. Then saying to my 4 year, I had 1.5 acre plot. Mpakadan a nentry. I've been brooding, making minimum bakwa, any dear. But me auntie say, what's about phone just as in my once 1 year in or so. Ah, already a friend, or Musi, near doing a new. And as well, we are making mean who are moon is here. And so, but 2 from Hadia, Yami Chadi, Kabush, Mime, now ENC. Saying yes, I didn't tell Tababa,